with all one right. Come on, my
Ebi ni wọ eti maame ebi wọ ha. Wọ so maame. Ebi maa na mi bisa sɛ na ya tabu dansa ɔwɔ hɔ. Afɛ na ma kwan na mama bɔ ɛno mo yɛ sáré baako a wɔsɛm sanse yɛ sɛ ma sɛ no so bi ayɛ ne no ko dade. Ebi bɛ fún ma yɛ jɔnsɔ. Obi, dasho. Eletu. And brava. Let's not go home no yanko. Mama hima. Abo proposal hima yi. Kawanisha. Na hina bila. Let's go to the doctor. Something mama doctor.
I don't know